Tragedy upon tragedy upon tragedy. Ayɛkame akɔyɛ sɛ asɛ naawɔtwe mu die. Yɛhyɛ naawɔtwe no ase koraa no yɛde awerɛhoɔ na ɛrehyɛ aseɛ na yɛrekɔ mu no nso awerɛhoɔ no ara na yɛrekɔ mu. Yɛsrɛ Nyame sɛ ɔmmu yɛn mmɔbɔ na wɔmmɔ yɛn ho ban. Nti yɛn nsa aka kyerɛ sɛ ɛyɛ aberanteɛ bi a ne din de Jacob Adwola a ɔno ɔyɛ gospel musician afei na ɔreba ɔyɛ upcoming. Ɔno ankasa agye ne kra afiri ne nsam. Hold me down. Keep me close. Let's talk GH rumors. And any first time I'll pop into my video, yeah, make sure say over subscribe the mama na fi wa click on notification bell no so say the bear upload be maybe on sabit me aka na wa share. Make sure so over share so am for ave share na wa like it and so ede amame. Na no pa yet yanti asempa aweho sempa ana yensa aka. Na abrantie bi a ne din edi Jacob Adwola abrantie oye musician a say Nyame musra ewo ne so ankasa wo hwe wo screen ni so ane pictures na etwa gu no te se ne ho twa yie ne ho ye fe ote apo te se wonye obi a wo ye yarefo ana asebi bibi ha no ne akase o ene se o ye yarefo nti na yare no ekunu da bi o ya brante bi a ne ho ye den na wote apo na wo perform agyae ete se de nyankopon na ankasa na de musra no amma no te se abante enya abante bi a wo ye ne nyoma basabasa obi ante ne ho asemboni bia na mmom no ono ankasa ese wabre nti wagye ne ho nkwa afiri ne nsem a kyese akoye awerehosem na ebia na abrantie no unhwe ne performance bia da ana wonim ne kwa yenhwe ne videos of how a performing kakra emra na minim sa yebi mu yada kopim sa me bai era difie me di wa mi fie abrantie Jacob na yakɔhwɛ no minister Jacob kyese ɔto nnwom a abɔfo sane eba asase so kyese nyame musra ɛwɔ ne so ankasa na yenim ne esi ya ɔno ankasa da sɔre a ɔsɛ dabi afei de mabre mekɔ de ɔbɔ me ɛhɔ by Ghana TV sɛ menka nkyɛw sɛ hu behia sɛ ɛyɛ Ghana fo ye be patronize made in Ghana products sɛ de be yɛ my Ghana betumi akɔ n'anim na fa ne ntoma pa efra the santi wo hwɛ numbers na ɛwɔ screen ni so na made in Ghana products bi a woyɛ no obetimi aye short video no asende e de ama numbers no e bebo ho de ro ama free of charge afei so wohia any further information na obetimi afre numbers no by Ghana TV streaming live e wo Roku box YouTube and afei kopie mu e wo Google Play Store so a e wo ho obetimi download na woni ye interact na eye abrantie Jacob no ne nsem no e bebre na ono ankasa no before say obe commit suicide no oja note ewo ho ati se wo hwe note ni ma wono ankasa chirechire mu se wabre pa no no ankasa ana age ne nkwa efri ne ho nsem because of se okọ the obo no ensem na way back 2022 che se eniema bi akoso a che se woni ahoto na afei so kwa no ankasa no wa yes surgeries ben prensa ewo ne testicles na ese sebi ne hwo aho wa yes surgeries miensa se wo hwe ne ekoso ewo na brabo ni ma ontimi iti waje ne kra efro no anensem afi wo ukọ animu a wo kire se abusuafo no ana agya ye ya ka atiasefo ye hwe na abusuafo so emma no na osaso twem se ma ye hu ne mobo ense note a abanti eja wo na sisi ade social media no so de akoye abrehosem wona omunnim no obi e posti ebi su ebi kase na Saturday ya na mi hu no ebi si no ya na mi hu na de nko a na ekoso a obi anyankopon wo sra wo wusu se wantimi ansere nyame na wantimi ankasa na wankasa watena se na waje wo nkwa efiri wonsem enti eye ne letter na wogya wachiwe ne eni o say Dear reader, thank you for pushing to fine, but I chose to return to my maker as soon as possible. I had to do it because I didn't deserve to live. I failed woefully and nothing can solve any other mistake. I've been a dead man since 2022 and I have been struggled my way through. But as I gave my last worship in songs on earth to the Lord, I knew it was time to exit. Thank you, family, H Praise, Church, Covenant Brothers, another sisters and friends. Please forgive me.
I failed. I have disappointed all of you, and I can't defend my act, but I accept responsible. I have had 3 surgeries in my testicles and hidden from everyone. I've been on the wrong side of a mental condition. Don't cry for me, but please help my family because they will need me. Ɛna ɔno asan ne signature de too hɔ. Owie na ɔtwerɛɛ ne din de guu aseɛ. Yawoma Wukɔ Adwola. Na kyerɛ sɛ letter a ɔtumi tenaa ase, ɔno ankasa tenaa ase twerɛeɛ a ogyaa hɔ ama okuu ne ho. Na nkurɔfoɔ bebree aposti. Wei yɛ nkurɔfoɔ a wotumi sɛ ɔmo ne no anya encounter. First post no yɛ from Papa G Amakyɛ. Ɔse, so Adwola Jacob, all this voice will end just like that at the cemetery. Why, boss? Why? Na kyerɛ sɛ ɛyɛ Papa G Amakyɛ ɔno asɛm a wobisa ne sɛ nti wo ne dɛdɛɛdɛ yi a wotumi de yi Nyame ayɛ ma abɔfoɔ koraa asɔre de ba asase so yi, wo de kɔ akɔhyɛ ɛyɛ amena mu kɛkɛ. Woawasti Onyankopɔn akyɛde a wɔde ama wo sɛ kwa. Ɛdeɛn nko ara na ɛma a wotumi yɛɛ saa? Another user a ɔno nso wotumi sɛ ɔne no nenam. Ɔse wotumi sɛ ɔne no nenam. Ne din ne Elsong Akosua-Adepa. Ɔse, that saying, let your secret die with you. Never confide in anybody. They will kill you. They will harass and embarrass you. Nowhere is safe. Even in church is a danger zone. Jacob Adwola, have a rest. Na kyerɛ sɛ ɔno n'asɛm a wɔka ne sɛ, saa asɛm no a ɛyɛ a wɔka sɛ, wowɔ ɔhaw bi a fa kɔ adaka mu no. Ayɛ a na ɛkame akɔyɛ sɛ ɛyɛ fi sɛ, even asɔre koraa no wontumi ntrust nnipa bebree wɔ hɔnom. Another user ne din de Gabriel Soa. Ɔse, I am heartbroken. Hey, Jacob Adwola, hey, it's not even making sense to me. Rest well, bro. I'm at loss for words. Hey, Jacob. Na kyerɛ sɛ wei deɛ ne ho adwiri no paa. Wotumi sɛ ɛnyɛ adeɛ a bɛrima yi wɔyare da hɔ na waka sɛ ɛnɛ meda sɔre yi mate sɛ yɛse Jacob yare na yareɛ no aku no. Daabi. Wei deɛ wɔte apɔ na mmom ɔno ara na sɛ wabrɛ ewiase ana wɔde sekan anaa ɔno ara na sɛ wabrɛ wɔ wiase na agya wagye ne nkwa afiri ne nsam. Mɛsrɛ wo sɛ comment bi a wowɔ no wobɛgya wɔ comment section hɔ de ama me. Na ɛne social media no so deɛ sisi adeɛ ayɛ begya because boy no yɛ obi a ne ho nhyɛ da ni asɛm bi. Yɛnhyɛ da nte ne ho asɛm bɔne bi asɛ bi a wakɔdi obi bɔne anaa wakɔyɛ bɔne bi na ebi ehunahuna no ɛno deɛ yɛnim. Na even if the letter yi kɔ ɔtwerɛ to hɔ yi, wotumi sɛ wɔnkaa sɛ wɔde obi awu anaa bibi. Ɛyɛ ɔno ara ne ho asɛm ɛna na ɔka wɔ mu. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ ahometesɛm sɛ yɛbɛda asɔre na aberanteɛ ɛyɛ vibrant youth like this ebɛtumi agye ne nkwa afiri ne ho. Na ɛyɛ mentally ɛyɛ a ne yɛka sɛ obi bɛn wɔ a ɛyɛ a monhwehwɛ n'akyiri akwan. Obi wɔ hɔ a na obi te fie next door. Bi wɔ hɔ a fiti anɔpa na wonhu no. Ɛho behia sɛ ɔbɛhwɛ sɛ nipa no ɔte apɔ ɔyɛ okay because a lot of people are going through things a ɔmo ntumi mmie ɔmo ano nka. But menim sɛ ayɛ a na nka wotumi bie w'ano ka a saa nneɛma wei nyinaa ɛtoɔ etumi etwa. Na ɛyɛ school a wɔwieɛ ɛyɛ St. Thomas Aquinas Secondary School. Ɔmo nso ɛyɛ post. Na ɔmo post a ɔmo yɛɛ ɛno nie. Ɔmo sɛ, with heavy heart we announce the passing of OT13 Jacob Adwola. He was a member of the Veritas Choir and SU. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May his soul and all the souls of faithful departed through the mercy of God rest in peace. Na kyerɛ sɛ wei so ɛyɛ St. Thomas Aquinas Secondary School post a ɔmo nso de baeɛ. Na post baako a yɛn nsa aka ɛyɛ wokɔpie mu wɔ ɔno a Jacob Adwola ne X page a wotumi sɛ na ɔsolicite for funds de ma certain community, meaning sɛ ahokyere bi na nka wɔnam mu a anka ɔno ara bɛtumi aka ama yɛaboa no anaa because wohwɛ wodeɛ yɛnhwɛ ɛyɛ asɛm a wɔkaeɛ wɔ saa post no mu mmra. And I've been donating with the PWS for a number of years now because their projects have been so impactful. The sanitary power drive, the reading project, and the blood donation project have helped a lot
of people. And I personally want to use the opportunity to place a clarion call on you wherever you are to join us to make this project a reality. Now, the PWS is donating a borehole to a community in the Western region. We want to be a part so that we put our hands together, all hands on deck, and let's make it a reality. Your CD, my CD put together can achieve so much more. God bless you and thank you. And no, our solicit funds, our treasure say we see the name, see the boma, a bit me at the abwa. Not just say a ideas when yam one uncle kaya, uncle bibetini abwano, adequate pots ya, a hano, our day, a jane quadia, unyaming kwani, near the can say, may his gentle soul rest in peace. A best say any updates be a free roba, a de baba somo, ye be any idiot, so and so will form. Police for a release statement and now be a beti biano with the ebebrem. Your best say a betuaba, yama asumdue entina on my Ghana, said a bay on my Ghana, it's me a fan into my pa, if from me ding edin and napia sansa, macram.